ejana no so 14 esese asrafo atena ye ho ye kronkron efiri se Awurade mu Nyankopon nam atenaye no so bom ho ban na muadi mu atamfo so nkunim ensese wo hunu mumu animguase biara wo mumu se eba saa obedane nachi akire mo efi Awurade bedane nachi akire wone na wato apete shepete obadai pai dedam fichire no Awurade bedwane agya wo amu atamfo abeto ahye wo so we ye Bible nyame na mabɔ mitirim abaya edu so mi aso ne so ami ze champo wa emre wan hwe so de obitu ababrewa Deuteronomy 23:12 verse 14 ti asem no muntwa baabi a mubegya mo nan wasra amfa Sophie enkane ne ma ho ebri biara mubegya mo nan no mumfa Sophie no ntu amena na monkata jana no so esese asrafo atena ye wo ye kronkron efiri se Awurade mu Nyankopon enamu atena ye no so bom ho ban na mu adi mu atamfo so nkunim ensese ohunu mu ho anim guasede biara se ba sa obedane nachi amamu manka me kra na ko bi be kasa sabi ba bi obi ko jane na de Awurade efa ne ho ben ye wefe ehia Awurade sa topic we ye treated an kanya no ne ye be na ye no ye tie adofo a mo hwe na mu tie ye nkomo this week ya me ho na me darling ya bo ama be frɛ me ono se babe bra me office na me call ya bo ama office so me call kwa no waso ne esi na si so na me say hey bo ama esi na waso esi so ya grace said ye na me say babe me tina ase na ja o se woni me won komo na me se di asem no se pani bi pese woni me kasa ena ofre ni pa no ti ni pa no je phone pe no so hini ni adan nan se ye tete ma mogai ena me so me wurada bi ye no se me se dawo yewu awoi ba ye na monka honi die ho asem na de asem o kan o se efie wotim ababa ho bi dware wie na okowura dwae ho a wontimi enam se na se ono de wasei waporo na wadwale awie pie na obi ntimi ntra ho de a mise champo na aniama ya asei o enam se matimi wura ye ba ho adwuma this week ya na bra ba ko so afremo so hini ni ye hu amane o weda ye sei say lifestyle basa na ye kan e ma bebre dware ba ko ti se weda ne ye sei na nyu kusukuku ni si na bra bi frɛ me no se na yere odware baako waka aka ontie ntoja wafa ne normal to so ko ne yere maame ho ɛna so ne na se bai di nkoma no ode agoragoro efiri maame na no ende enya we ne de ewe de normal na we no se na se ba me kugya no kwan ɛna o se me ba fa ne saa wo na ne maame saa maame a me ni tie efiri ya maba abre wa wade no adware baako me kaya wantie ntiaja me so afa ne senti fa ne saa brown say ofra dwuma baaye na ne yire ti akonwam di ntoma bonimu it was saa appearance no be wu na ye na bufu kranti aduane a odi so okra wanhwe e na odi nso kosi su so no be ma ne bedware na wonya akọ se ni HRF re no e na odi pie to se nkomo ne check kakra be 15 minutes obedu ya prekope ne yiri ya hye night e di pada bobo ni kom e ti so obi a wadware to so wanka hwe na wo ye fast no kwa adwae okọ bo okọ hwe tawro ni mna senfifi kakra bi e na afọ na chese wakotwe coat e wa pano zante anopa wa anware so me kasa me ma wo di saade we abedam chidi a one ne be ntokwa no se mesire we di madwuwa nsu mano nsu hie sori ne anyina ye nkodware adie ne ye hun abusuafo enya lifestyle bia ne sese uyo ba na uye nipa udi akire se yesi ene de ema anware mienu ye dware ba akunti ye tu agusu ase weda yesi a emu ye nu kakrai ye hye kotomomone ema ye nyina ye ni ye ho no kore uyo ba eye
dani ada efiti no pa kopoma numre ye kura ye dwo so aye yusu nsuo yi wo ye nipa je wo hu yie eno anumre me beda nam say medi testify my body ena me fa me oti bi a eya me pese me yesa me ye me di tu na sia wade efri wo nipadua mu no wotimu se wo ye nipa na wodidi a ese bibi free oba wo chima wi a ye wo bibi afra ni probiotics no mu bi enye sa me kire duro we de me pato mo fa nche me tina teteba venike no mu bi mo ma bom din wo ma advert e wo ma me program so ne nsufin bi a egugu basabasa ni nyina no kan yi mu pa no wo start is that woman straight na wo no na yi fam emojanim wo be wie no wo awo wese wo atwa one probiotics wo aye sham what do you got ya titi di nyonko ana bo hia do no what di bi wanu ma ye hwam wa ham so aye hwam nanti ye tumi abeware amadu se eme ware eme dware baako eme be frɛ me fo so se Oheneni kabima ye na ye de anko ti Awurade asem Deuteronomy 23:12 to 14 wasi twamena uja wonan akata so pesofi eto ni emem mesi efinti Awurade se obeda na chi e de amawo enso ka wo to atamfo afri wanim onso ada eso aye basa demons omo pe baabi efin ewo glutonic spirits ayama tanga no ne inkubusonom omo pe baabi ani abina dinom omo pe baabi efin ewo eti se wo gurumu fin wo de wo gurumu fin a wo fra honhom wada eso be ye basa angels omo use scents and colors enti wo hu hwam na ukoda ubofu obaba be chia wo obaba be sra wo edum pai ba no mu ayaba na wo hu pon dodo ye wo hu yi e ma mu dwale ba ko pe hyehye e wani mu guasie mu eye dianko a edu se ye dware ba ko a ye frɛ me fon so se Oheneni kabima ye na fe wo mu didi ade e den so a ene ma ntwa yi ice cream anane magini yesre o yale ana yale eno de enka no kore se wo yale nya ice cream akodi na yale bomoden ko doctor ni treat infections na what the yaye say ya efia ye nika obema bia pese one ne ho kani tena no yaye hu ya ma om kwa atumi adoye oba de wo sori ya de edikan dwaye jawonai na dware enye kikiri emfata de enche na abedu adwuma me ne abeka na memete wo se ememe ne anopa eye crown eti wo kwone saa ne no na wawie no wa hye trousers awenwe so atena ha amade asa no eti se be otompro sa wo yam oden a ahomache 5 no muso hye eye den e be kan wo beja wo nan na wo dware why you fresh wo nantina papai mimi was a problem no me yoma awoba penom na eti wada ne yese ene say me free salon na ebe makoye pedicure because me jam me ho am na ti be pai enye fe airtime jesenka sem papa kra fa ho eye ni muguase so woko na me so me wa na ntuoi na obi be hwe me nan na wo netia papa wani mo nyam kra so ate no kwa na wo ye wo bo hia do no lady bi a minimum no omna omo ware no na ni ku no eni bi and I say be man nya bi apo but abai one realizing who say be man na so nte se de wote but abai one da so gina tete pranim se wo be me a ni ti a wabo ebu bonche wo fui ti da no na me friend am se maame woni mo problem ukun ubuni se time na wo hunu no but ukun wasesa wapo wa hunu ma difference enti yo hu yi and am se show nantini
One say on entrance so nkania. Ye hu yi. Na emwa. Abi je tetema. My lady Yakobo on Koswa Asia now one for free adumo and call adumo. Say topic we almost say what treaty by my lady. Topic we Bosumi Biano. The INDM says Sanya Bay. Bosumi Biana Sanka, who treaty by Comania. Kababwa. My lady Kababwa. Your best recipe. Brodica say cleanliness is next to godliness. It will be a wee fee biano, Sebia, Blue Sebia Yano, whom for Buni and Idia Crampo. Bebre Johnny Free may be in chain, Bebre Johnny Free may be in chain, a Tia. And then maybe Moon Shepherd. And a woman number so, my lady, now Pampine will be Mohonia Circuitor. So, all Shepherd is idea or Trancamun, no Biemua. So, flowing, no one say a flu. My lady, no flu say, trust a billion in Namsa. Now we are boy near the hat journey. Eti ye best repi won. Entadia who do be breba wo to Tony winning in anom. Sister, so what shot there na uluku nice or 2 days sisi no. Na utwa mu na pampa bi fire so a enhye nyame animonyam. Mali na o ka se enye obi a na sebi obi. Ye wo natural remedies e wo hono. Anka twade e betimi de abon sun mu ne ade se roll on aben na untimi nyusu bia. Wetimi de saade no asiesi ho. Mali na nsen kra na wo kyerɛkyerɛ ye Jamanom ne niema bia e matimi de siesi wo ho. Mundi padua. Hey, boy. My lady, obi wura wo dem ho a na afre ne bia mpoma no. Ne moto ma gye dem ho. Obi wura wo officer na ne ho nyina agye ho. Media no dia me won say won how de buy you. Me ma wo me just asent no obi nko. No me tu ba na ma o aka cho say ya ye ho yi. No kwasem. Na moto amu bon me meka cho say. Because obi ba no be abo wodam. Me ma use the perfume. Na use the perfume abo de no be sem fra mana ma. She. Di my lady, yes rem ma ni bi. Male those days I see so a jankora bon se ma na ye ma me ni fira me kwatwe ababa obi FM e bae. Gay me se me pe more to be abre no. O ba ya we bi Me ba ya we bi ni ma so na adi agidem ho se na se ni obedi o uni obedi. We do twi ebre mi. Wonyanya zongo so abete. Woni ani esimusi o kira bedi. Na ababa we si go me sum me so anade. Me hu na da jam me so amani. Mali denye. Tumbi na e ha no ti be ma ba na nchi ado okọ madam enye sunsum bia. Yo hu yi. Ohunye. Malady, oba bi pa kasagu so a. Nanu bon so opekisi. Enye. Eti yensi ye hu yi. Hwe wo sin yi. Ene ohun yaba dentist ahodo aba. Ya just say. Koho, yin twitwitwu sin bi so emawo. Enkanka wa bi e hye wo sin asenum ne ade nyina no. Yenyi. Eba se ma wo ye okuna kono. Ema mama mo nya kono ma ye. Emema nyina muntie ma na mo dwale ba ko no. A mo se awo ya bo mo nwale no. Mo fa mpra wo machi. Me na mama mo sa pan. Mo ti sim. Ah, ya tumi mo fa kankan kuom. Malady we bi me na mapie. Me say. Me Adazoa. So for me Adazoa Oheneni na make say. Wo ba bi odware ba ko. Ya wo se awa benta fedie wo nwale. Wo wa no a ko fam Mami fie. Case na you. Say. Muntiasa mo from Supreme Court. Malady yan. Malady to kan kaya sema okay. E ma no so mpe doggy pa. Baby edie. So bo ba doggy pa na me. Tuba. Too fast. E ma mu nwale o. E ma mu nwale o. Yes I am mu doggy. Malady ma po. Ya da se. Me is a jam problem. So money do come ni our public announcement. Don't chip na pa de mo de. O pa pi o so nwale. Fam pra won echi. No van to kankan kwatra na ma mfi. Me chia etifo ni ahwefo nyina. We the license to kill. Now we say so ji wani so ahwe no ma ne nchen de. So mama asema na wudi abai. Nkrofo binumu awade agu a enam saa ekwan we say so. Me ka say so mama na
15 years bi ni ade na yenyini ye na me wofa baako da kru bi wo demu na baba bi api fe de me wofa no ne mattress na wo yi na me wofa na de was be bom na me nsiesie ha sei na eche na menyini kakra no na wo ka kire me se wo baby ayemre bi aya asem se sie no ne sie ne no be so wo ka kire me na me nyini no minni me huni wo se wo kofa wo ba no de ne ba dem wo no se bi wo mo eye bibi awie no na bibi egu ade ne nso na in fact wontimi enta dem na me so enti no be ba dem mo me dem mante hwe ba kono no wo de me nyini ye papa besiwa bi of me no ni me edi nkomo wo se akosua me se eja wo se wo na yiri wo ho na akore so no me bi akwakofa no so of mami wo se ne wo strawberry de na wo konkomo akwa ne ba ne nchende bia na ekura na wo de aba batiti bi ego papa nufu anu so of mami wo de sane minimu ha say boy wo de sane minimu ha say efia se na mika yo wo de sane minimu ha say ya de ba ne bibi na no na ababa de ka tremai ye ba de na mika mo de ka tremai enna musa papa no so ni jeho na okofia na yitimi nye ba na ne pesa meka ne se papa no se bi o topic na yetiti ne ahunidi o nye ahunidi na meka yo da bi o efi na meka yi se efi no e wo ho no mo a se wontimi emfa we se nkoguo na wo ntafre efi na meka no enu ntine se wo pese woku ana friends any wo etrase wo asodwe mo ma bibia ye kama ense odu huni because one kissing ni romance ni ade nyina eni ne na abije kai dogi ni ade nyina so for me se bi se wo bia wo tu na sa ne ma we se wo ni enom ni ade wo bi ntime ne omo twetwe omo firi wo mo ye no mo na de mprantwe bebre na eba ntine ye be se ne se wo ba de anye bia no ube ya de ube no aduane ube ko dwom ube ye wenum nyina se wo ba bani wo kura da se wo to boase enema ye di siesie wo de enye na ye na nanom ye beto wo enche wie pei wo mo kura na sabia se ye tete wo mre no wakoda wo kunche ya wo de bibi gu nanum na bia sei na sekobane sa na wo mutu ade ni na mintim nka wafidie so wo mo se mpi bibi momoni bia wa sei mema ne ta kapa endi se wade ne ya da ne momoni e so hwe ne ye pa na wa hwe ya wa wade ne bede ebegu se wusiesie wo ho wodi sure ne ade kura na wunya na abije e kire no ankatwa de ne ade we se nyina so na me boa enu nti no mayan ka se mikru do me na mikru odo de wa hwe ya etumi esa okonya obi a obegya we so na kofa enipa kro enu nti ahune die ne de ya de bia ya ehia pa etima akasa kire me mama me da se ene ma nyina mfa nhye wo no mutrim se wo ye oba you are the main meal you are the main menu ya wo da table ne so enti oba bebu sam me ka se wo ye main meal e kire sen se bi be ma ne be fa wo no enye ebi a se wode wo kwa akosi dem sa ahwehwe ene wode wa hwe ne ho da bi oba ye no ema nyina so mfa nto wo tirim free na ekose oba ye eye adwuma wonya ready se wo besua de a me pa achew gi se wo pe class bi sha ase because ye de oba body na oba ni padua nkasa begina ho a ye nhwe ba bi a ye wona makwa ba bi ehia pa ahye ehye tokuro bi mu ekwan wa pa ye de no to nchen a wa moto no wa moto e different ena no bra bi kofa oba bi na saasem we na menti bi da me se na menti bi ofie he ye o ka kire me se ode oba ni ra fie no obi ade ne so no na me first time I meet me TV and then so mati bi madam boy bi nso koye bi o so girl ne sabi e fantini o wie ye pe afi san oso odi girl na chi bre to se afi na nya kro wie girl ne se we zewi ma o pe unsa ka no se am sa de aka mom o hia doctor enti e man kasa no seni esiti oba wo problem a mesro hwe na solve your problem infections e wo ho
oba bi wo ho a se mpo nya wo de po akora wonim se ne yesiso ano ebe hyehyɛ ne ho ahyehyɛ ne ho a na afei akwa akosi na wo ho kwan ni nyina eye factors a ɛwɔ mma ho titiru se ne ana ma ɛka se obebu nsa awie se ne oba bɛkorakora ho no medɔfo meka ne na mo wate ase enya adwuma ketewa enti se wantimi enya mu nimdie ahunu se ne a obɛkorakora ho a ɛne ɛbɛma bi a wanya no begya wasi wo akɔ ɛna na obra bi kɔfo oba bi wo se bɛ hyiti ɛkata ɔmo ho my lady wode kata ne ho na eyi agu fam wode kata ne ho na eyi agu wadwen ho pa ne sen na ye me de kata ho na egu fam sen ne nantini nyina paapa enti ne nantini na etwe ba shit ni gu fam saa no enti oye oba na wutie mi a anantini no me pa cho ye obo ho a yetimi di saa wo ye enkoboka tonkuto to ho wo ye na de afafa nantini kama wano no o de on pe lipstick mesrew wo de pe enguto yi bi fafo wano wamotuom ne nso so eka no eya abroso a sane na bi je yi wo de pe akatwede fa bonsom ne faye ana pa alom to ho eso na da ho de fafa sa nkakra ebe yi enti oba ye no mesre firi wutri nwi so besi wo na ase no obi ahia wo na se wo sere kire wo hwe wanim no ahwe wo se na afi wo ba behwe wo na ase eniama nkoyi anipa no na ni entimi nye ho enti wo ye oba a mesre wo na oye menu a wusi pono ne so you are the main miller be man akwa akofo aba oba abehwe ansa na waduane a oba abeye no wadi menyi ni sa wo oba na aduane bi ho nte a wo bedi saa nso na be mate wo ho nte a enti wadawro ma oye oba siesie ho di ho ni na ho atumi ya kono omra samoa ne kan o so no de ade no wa nya kra ani atibi hu a tom de kwan obefa so de obeti bi obehua no okra obedwen ho o tell me style ni no ya no de self fanti unim so de self fanti o hua rese ekoyi yo abram petitima na kasa che memba maledi be da sipi nyame o hira maledi aware pia egu nyina dodo no agina ahonedie so ene ma no bebrebe enni won huni ni nyina ne se omo antena fie enhwe wo mawofo ansua de ma amfiri omo ho enti ono enyini no ofiri se abrabọ ne no ano no no anso ode kọ awade no se osore na wunware amaledi mente saade na se awa benti de enti so hie wo ho wuntimi no anso hie emfa nware ye enti ukọdware ba ko sa no pa na udware ya nwumre ode koda se nwumre so na ukọdware ode koda sa ahunidi a embando do na enom ti ne se wutie Sompa Oheneni na bedwafo no ye besrew se famu aba na efasiesie wo homa wade enyina maledi ye woni ma bebre wo no mu a wo de siesie wo ho a etimi ma wankasa wo ho ewo hwese eti ensese wo sore na wo tutu nsu agu ho yes 3 minutes wo dware awie maledi ye wo sa ma ne bi owura dwa ya wo sem de dware amenche wo no wakotu nsu na agu 2 minutes wo de fa ne hafa na krikri wo na ekoi enne suade wo afutu sem ye de bayimu tina sinya dade dware maledi ameti fo binum ai maledi bossa shows we hyehyɛ ye asia de pepa asene wo wudi force kaso asene sei na maledi o mo cross anzo mo nsa hye trials ne kata so se nika so a watwen ene no wo soro na ye ko na maledi de wo ho biem nie se wusiesie wo no first ye wa kura ase no na mahu so mo wa akonya efi akonya kitua bi mano na etena so otena so anu de nsuo na si nanim bi mi dwale bi ameti akonya so wo nyadaje atuabom emeizu maledi tubom ene de akoso na no ode o tubom wodi ni hatu na sam wona esene open kwa abegyina TikTok kwa ye video na nto nware yi maledi ye besere ye na ha mu nati sei kankanka gaso yire enya sam ketwa de ye besere ma no ene hwe mo nyana ze ye twum anim dodo sene ne ye gya ma na emema na to asama om de abadan ye da ho no anu odin emema mienu this week ba ko di si yabo amaso na ba ko frɛ me exam ne a wo mu namu no anu odin maledi minim mema bebre wo ho no mo a afi ekonfie mienu one ne yiri nyae obo akonhoma enso one ne na oba na dwene ho afon enam paibo ase ebusa de ntia ne kunu watu mapa na ze de obetu mape de ntia obetu mape ze maledi o matu o madi nka ebon ukobo wuti edibosu mienu osia sinyina pan wo be fi wono e pampan ni nyina ne tufa no so o se wo se ba fom so so maledi e ho so so de bobo
eti saa nyema we nyina nkoso amaledi ukuru no obepia kwa bonten okona se obi siesie no na ye ne da amaledi waka ho onsa mabiem eno na mo na mpaebo so ha asofo afe na akwankyere ne wo ya kese ana koya akwankyere we maledi ye besere ma no du huni se wo so hwe a wo we na ne maledi mi bi sala me di asi abrochirefo no omunwale mienu ana mudware omo snow to a wowom edware ko adwuma mbasa ambedware na wote akwawe we so mframa kakra we ebaya wosimi de medware ba na brampatie public announcement yentie emema ye kan ade amani age no trend bi koso na asasofo nyina de omo ya gimi aye din ni sawo ene we na benya na awale mienu ni de ye awale mienu de ye ese na asofo nyina enya do mo waji ekeka bi wa kire nkete omo wo maledi emema mutie ni enya mo nko na mo de mo ho afo no ye yo wunni munti mo pa excellence John man John excellence John Dramani ma mo dawuru se ma no se ya obi anfa bi nka ho ka ye be fa bi a kire ya be fa bi a kire mo eti sa asem na mo kana awale mienu de ye e na awade miensa se mo se mo mpɛ ya ye pa ye mpɛ mo no ye ma no aye so ye wo mu no tete atete ya ni so no munya munnim ntira mo da mo pa mampani mo da wuru ana bo so mo da wuru so e ma se de ye yi ade afiri kon so wotumi fa bi ka ku ka me se mo beba no no bi da so na ye yi no e ma bi no ya fa ses pia akeka mo pia eti se mo se mo ne ye nko anete e na afono mo a ye so ye kra de ye efe ye brother e do aso mu di pay maledi enokre mu di una ye na ma be fonten fidi ni gina chire e to abo nkete e ba park so e di ko maledi o mu gina chire na epiapia wo mu kona ko fa bi ukun ba bo atu maledi nti do de be fa mu ye na o mu nya sa na ai on the lighter side why e fa bi nya se de na o mani mu abre ho na badodo anya asem keto maledi yes o kira na ye ye no ai sa na o au erade mfom nyina ekransie yo abusia for Sompa Nkomo get results ye di asem bi akoda sukonu ma bi bebo ne papa ni mpon konadu na ye tena asem ne so case number 1 Sarah Esha wabai Sarah no ntrase ena wo bo ne papa kwakwa uku se ne papa pam no ne step mother pam no papa no ofia awura trase ya vintiria se ne wanyi se kura wa family planning possible mutu se wonum bi wonum possible mutu ana wonum leader ya katana ni mami no no Sam George amebo me ya katana ni mami no no Sam George be ba abebo me obaga se me ya kura nim akwala ono atumi atwempena me ensagyan enso no Sam George bebo me se mayi nanim katana nim ya mpacho ono Sam Jata George no adwuma ne ne de che ni sika eja me pacho wo ba ye show isu aye Bible Quran na bibi focus ya kasa precaution up ani bodu apede hi mi pepura mi yokramoni yo ani fanza to so bodin ayame kokoku me de start Quran so pacho ma ne so kakra ma me de start Quran you create trodo no ko trodo mi nitro onyame boa me order mame una abebo papa kunadu me pese de wo ka kire yen o papa wa wo ka na wote ansa na ya to asem so dana ba na wo se de bi wa no na me Mr. Falaneti ba me and mu ho e ba be school na o se me penti me ka se menye no e na o ja me hwe o ma bi wa no now no stepfather nete e na stepfather ne se wo pe tu ka se wo mpre no e no so ne won hwe school aha na e de nti ya tro bi si wie na me ka se sa dia ene o ma me mbla e papa ho e na me fa ka na me ba kuma se
sometimes mama so sisi am nim baby o enne kula me friend no ena menya me ka chen say me wo Sompa se ena o se wako baby na ye obefle me nti me ba kuma se no me dru nipa na osua pa opani ena o wi am phone nti na me dru Dr. Caesar o enye ho ne hia me wo ba kuma se ne se wo ko ofie wo ko papa ho efie ho de ne kosi ho mampa che me ko no Saturday no na me ka chere me papa se miti na fu nti anko ma me sika nkoye se miti na able nti o se me twitwa ena o ma me 50 cedis ena me koyi mu 30 cedis di miti no nti mma me ba na le bofu se me nwan keto no mu tilefu nti ale nsa me de na fu ma ka chere me papa na o ma me sika se me fa nkoyi miti no kasa ba ni sa time ni na no sa na o ka chere ne baba ni se ono nya de obetumi ahwe obi ba aka no enti ne baba no Saturday anwumle no mama me bae na ofri market by fee obae no say me ase na hotia na ho ka say me we school na ka o say me pay adwuma bi ye o papa fie o stepfather se woni obeda wa mpene wa pie fra bonti nyame adom wa ba wo papa nchen eye den na wo pie firi ho a wo kodeda abonten eye den na wo pie firi ma me no o papa fie currently ya wo de wasembre den na wo firi mampa che mama ne baba ne ka che me se ni mama nya de obetumi ahwe me na mama nso na ni ase ni bofu nti mba bisa me papa se time mama ba be ba ne ho no nipa na o mama ba ne so of mama bi ka che me se anko ba kula ne na ati nti anka on flex up papa no ni ko se na mama ka se anka se me ye adwuma bi nti mbe ka chle me papa e mama papa o hwehwe number na mama bae no se wan kan chem se me konko ye adwuma no se me we school na anka se me pa adwuma bi ye nti ai se na ne buafu e na ne ba no so ka chle me se ne mama se on tumi hwe me e na papa ka na ko ofie no mama ne ye bibi kire we kire se omo mampa che davi na fe adai chesetsia no wasi abonten Sarah asa wo yakrabo ne upe mema sem da wo ba na omo ene udi nkomo office so se mema se na no ma twempreja mampa che mensa miensa ba no 17 years woni mema miensa twempreja Mr. Father no jam me se na me yes kan ko na wo stepfather ni ja ho na wo papa ni ho me friend me papa me friend na no say me am maybe send this can no the go me mama so say I didn't na mama want to me hwe me no one kama sisi ave na me e tu frɛ wo papa no papa na wo papa nso sɛ wo ma uska mampa che davi o so ma ti ano na ma utumi di fa mema miensa no ba cha time ben be person me time frame mampa che me ending mu ho no me ending kwa na utumi change mema miensa Sarah wo bra wo papa ti ase wo nwuye yo awofo no na afelia sakola na nso na yakora bone no wo pe mema case be kwa wiye no ye be unu pese bre eja uku na de na baba wa say ofro se maniska ma na afi on na mema so yo wo so ye adwuma kama mama mdasi na de maybe stand say first ina mudi kan frame em say ha no bai ya on say na mbuafu na manje ko sa oje ko se na ukasai na ade ma were ana wura fimi ana me na ukasai me de ma me yere na me kan say akora no me ma ne ma au ne ma me no omunam mienu hwanu na mienu nkora no me ma no woni ma me ne wu ya mienu wutu okay pani no me de ntom papa ya friend na wuku na ono na chiri bani pani no ya wo no 205 ni ya wo 207 na juma akwadro ko filifi ne manti me ni jaware na me kofa me ba takwa na me hu oba ofro na me ne ware dina me ya juma me nim form kakra nuro me ya nuro na oba na sa ndia sa dia yem fa duro ni ya juma okay na ya ba kuma se ya ba ha 217 nti ya ba ya na yenya ba bi ni atina na pia ha meni na heba yatina na pia
ahuntahu na me ne ya adwuma Apple TV me frɛ maame no we ni maame no ka kyɛ no sɛ sisi no me ya adwuma me okuma ase nti mpɛ sɛ ɔbɛfrɛ maka sɛ sika sɛm nkɔra no meji wɔ mo mienu nyina na ma hwɛ mo no wahwe wade ma hwɛ mo ana ɔno ka kyerɛ me sɛ ɛnde bɛma no na ɔde ne bɛma me na ɔba no de ɔmfa ma me sɛ ɔba ɛna hwɛ ɔba nti bɛma no ɔde ne ma me me ka kyerɛ ne sɛ sa wode bɛma no ma me na mehwɛ na mempɛ sɛ kyerɛ me o wo sɛ wohwɛ na hwɛ no ɛna mpa nso mede akɔra no owie GSS na mede no kɔ sako wɔ secondary nti sɛ sɛ ɔda takorade body me na mehwɛ bɛma no nti awoma na wo ya frɛ me sɛ mma me ɔma me sika ade kya kɔm na de me na ma send no me frɛ no maame a ɔmfa me frɛ no ɔmfa na me frɛ brother ba akwan no mpo em so ɔfrɛ mo wo ɔno wɔ nzema hɔ na me ka kya sɛ ɔnhwɛ sister no de ɔyɛ no me mpɛ akora no so ɔbɛhwɛ na ɔnhwɛ no me mpɛ boni akaka bia na ɔso yo ɔne ne kasa ya nso ankosi aga meti ya ne sɛ ɔba na akɔfa bɛma foforɔ wɔ kekam aziama kekam nti ɔne bɛma ne nɛti ɛna ɔde akora wei kɔɔ enti saa bɛma na ɔwɔ aziama no na ɔkɔpɛ sɛ ɔne wei da ɛna ɔne ne ɛti wɔ hɔ ɛwɔ mu na saa bɛma no mfrɛ no ma mompɛ no nɔmba ɛbɛfrɛ akora no sa frɛ me sɛ ne maame akɔ wagya bɛma no America wagya saa bɛma no so wasan kɔ nzema mpɛtaba na yɛfiri na wagya akora no ama ne kunu no ɛna me sɛ ada na wugya akora no ma wo ne na anwo saa woba baayoa woba na wode na akɔ na sabi a wo kɔ a ɛnyɛ wade na wode na de kɔ wagya akora na ama bɛma no so ɔno ne me kura me de akɔla yi si ebusa ne yie ɔne papa ne tena ɔmo tena yɛ no bibi kɔ so bibi kɔ so me nti a nye kwada na maka ya kyerɛ me yi na me ne te no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ ɛkwan a girl no ɔde me ba no ɛfa so no ɛnyɛ ontumi nhwɛ akora no megye no so a ompene ɛmfa no ɛma me so ɛna wode na kɔgya bɛma foforɔ na kakra nso sɛ bɛma no sɛ ɔma me sika na ma send no bɛma no so ɔma no sɛ ɛna me sɛ kɔ ma me hɔ firi bɛma akora no ɛhɔ a na ɔti ɔkɔka bibi ɔse ne maame asa akɔ bɛma nkyɛ wɔ sasahwi hɔ no hɔ nti ɔba no akwadwere nti ɔne bɛma wo baako a na wagya no na wafa wei na wagya no agya ɔba na sɛm no asɛ nyɛ no nti ne wɔ ha akɔda yi bɛfia mɛma asɛ ama akora no asɛ bisa no ɔde ne ma mɛma ɔde ne bisa no Sara agya Sara wo maame ne me sɛdeɛ wonim adeɛ no yɛpɛ sɛ yɛboa wo yɛmpɛ so abrabɔ bɛsɛ asɛm bi ɛwɔ hɔ no yɛakata w'anim ka no korɛ na yɛnyina hu kwan yɛbɛfa so yɛde bɛboa deɛ di kan wo stepfather no ɔyɛ wo biribi na mɛma bɛ na wo papa sɛ wo maame de wɔ mo mɛma wo mu Mr. Fala ne ka so pem na me ka se menye no actually kra no obi send me voice message bo WhatsApp nti me ko hwɛ na ye malam ni nipa no kasade no ye malam 50 something years na mama de number ma wo maame na de wo number kwa malam so de me ma awale sa papa no odo wo ma sa papa na wale wo maame wa bodam ana papa wo yi no how many years wo nyini ana 85 ene se ono so kura nyini bia ti ever ne se obe on 40s and 30 40 and ode wo 17 years or so ode wo koma papa 50 years there be ba bia maame ne wo bia papa esa wo me hwe ne eche no akura wo koma maame ne wa ya moa wo wode ba koya sha wo sawie o yo eja ku ka se nti akura no ofra me no ka kire me se sesi kwa ne maame de ne fa so ni na opeso oba me nchen na me sesi wo maame ase wo untumi ntra metra me nchen na no de eja wo ne ntra ne nchen se wo ba eti akura no mu nyina wo ya ne maame mpe na wo mpe nte se enye ndai okay nti me o stepfather ne friends say what they atoso hello friends say
Ejansua. Hello, Ejasua. Enu die din hu no. Asua. Son wa. Fane kwai. Eja ukukasa. Nti akora no mo frɛ me wɔ ha no na mo sɛ akora na eba ntwen na me bufu ise ne ma me ntimi sɛ ne wa ya akora no asɛ na wie. Eja na no so de ontumi ntone ntwene. Wo baba wa no fefefe sei. Na ampa so akire mo sa frɛ me. Hwesa wo na se. me yire na me ne te no na ɔka kyerɛ me sɛ okay akora no ye bɛgye no mo anamra. Nti mo frɛ me bio na me so ɔmra na ɔba. Ɔba fie. Nti ɔba fie no na me so okay ya gye wo. Ye mpɛ ubehwo nyama bɔne bia wɔ ha. Sa. Ɛna wo maame na kwa ɔdo fa so no wasɛw. Nti memasɛm ne de ha. Ɛfa ma ha. Dabi. Na me tu no fo a ɔse wate. Okay. Odi Hello. Ejanso wa ni. Hello. Hello, anso wa te say. Esua. Ete say. Me pa cha wonu mabai wa e friend no Sara. Esua. Oyire na woni ni jai ne baba no. What the assembly abeda say wo se open no. Na no kura bi wo mu. Dem ba kwa shasun bi amka wo ho. Nada na what the atoso wo boa. Sara, papa wa yo bibi aka wo. Na benya sunsu aso. Yo. Waboda we mamu so na sem. Eja okuka wasem. Nti akora no mitu no sa fo no no so yo wate. Na mi san se sese no o resort aba o se dabi ebeba. Na mi so ka wo betra ha. Ye do ba school mu. Ma me yire nani agimpo se akora na ba. Na opeso krokro na mi so ya jo menya boni bia nya basa abufuo emma na o si yo wate. Afide omo amefa say 3 days time no ana obai so ko twitwa ni maniska se na o kan ye no ba so maniska o yiri bufu yi o ko twitwa enyin na ba o twitwa enyin no ba ya and o na me yire na omo wo vichire ho akiri na akora ne ba me je no say ma pa me si o say papa na e Dr. Caesar o say ofre wo no o ma direction o ma me ba ye no ne number o ho na me say da asem o say ma me ni bu afu say wa ma msika nsi to hadu mu ada u bu afu o na be ka say ni bu afu nti die ni bu afu say mama osika na o akoyi uti aye say scan akoyi uti nti ni bu afu say ade asem na o ka kire o say mpese ha ma ba no enye say mbededa na o say minya adwuma ye nti mpese me kọ papa no ho da bi na wo yire nso anjo no nso ato anyade akola afiri kwan abedi sen a eso okopa adwuma ye step madesi for no so no hadwe oba ne bai akire otisa akora na ba me nche na ono so bewura mu na o ka chem say akora no se de na me so wo se wo okotwa ni nyina ba na mum ompe nana so obeda nti o so wonya adwuma ye awum true o se ye ma na adwuma na oye anka se ono onko ba bi nkopa adwuma o se ye nya adwuma ma no oye so kopem se ni results no sa bia na se ye ma na yibi na se otontonton niam bia fine asem okan no wanka bone te na okan no se de na kwa bufu ono no bufu yi na me se na wonsu ya de ubufu ye ma wadwuma wa ya wonsu abufu wanka bone na osi abonti mfa na no mfa enko ayi anti kokotena se ayimre no sa na sa asem no ode ahye ni tirim ayimre no mo nu aduano wani aduano sa asem me yire baka kira me say asem na okan ye no wanka no bone so nso akora no bu afu na sa na akora no de badia e untumi ntra ye nchen o e say sa me ka wani ma asem na so obu befu a untumi ntra ye nchen o say me kira na uye na anya bone so na nso akora keto obu afu wani aduano no na me frɛ na eni meko me so be kwa nfa o say meko obekọ he ana msiyo adechin ye no na wo so obekọ na wo say he no na so wo kwai asa me so osa na kira kwanzima ana wo aboabo ni niam no ana me say nti o ntra ha o se me ntra ha meko
aka kyerɛ nkɔda ne sɛ ne deɛ ɔno ɔwɔ no ho ane yɛntiatia no nti wɔn mɛtena ha me yɛntiatia no ɛna me si yo wobɛkɔ deɛ a mɛma osika na wakɔ ɛna mpa so nkɔ yi sika na mede ma no ɔgye na ɔgye ne ma me oni ntom sɛ ɔmfa na deɛ na so fa ntoma no na fi ofo se na ofa ntoma no ntoma kra mo de ma ne se ɔmfa nkata ɔde mo ade ama mo Sarah na oye na so yo kwakoja no kwan nti ne ma me mpo na ɔde from me otumi a change me ama me nsa de onyo ba na okoja no kwan so a che se ba bi o won mema sam nti wa ba no onya oka kire market o asem bi obeka na nkora na beka kire o mse de oka chom sere ha kom na ha de nipa ni na kom na mse mema sam nti na o ya san nti se eja ukue se akora ye ne den se mbasa okọ no ma me nchen so on tell maami na watumi do about 70 years e koma be ma 50 years no onkwa ne nchen akora no antra me nchen wo ba no antra nchen kwa obakọ obefiri wo wan hwe obedwa na me hu no eti wotumi handle papa uku papa wotumi handle about 17-year-old girl oh na asema me kan what you say ne maami de na koma eti say na wo ti wonko no say no wo se ne maami e de na ma bema malam 50 years akola o 70 so ne ntena wo se enti wonko sa maami no no fa ne ma me ma o na kola so ntena me kan say abusuafo oso want now papa mi gina Sompa Nkomo name child rights bright appear minister of gender ya maame na momo lati adwuma no ye som kakra na ye boa mo ma ye ma famu die sanka papa e be resign no wage ne bana kofi o se da bi akora insan kɔ ne maame ho maame a wansuro nyame de ne ba 17 years ma ba ma 50 years ne papa se wontimi hwɛ no ti akora ne insan kɔ eti sa asɛm we ye be ndɛn social welfare for ne be kama ya na se akola ne yenya ne den wode da abontino wode da ba akora di da ke ne papa so wontimi nyo no eti die ne ye me na me pa me na oso wan tena me nchen bi na ba bi o kɔ ne so amoa no eti wonkɔ Sarah mama nti se me dada me fa no to dem na me loko na that on tena me nchen yo ba na yo ba tie se ye nya ne den Sarah no so me kire say eja uku on tena ho ko ba ko eja uku order se Sarah se he na betena mampa cheme manga sementina anse mama ni bufu ye na papa nso bufu ye na papa se me de yintokwa bebo mu ntem dia enya me se mema ne de duru ho saa na ono ogina ne yirachi o ahwe duru anajo a wonya ba bi nwura nti no ogina ne yirachi eja se o so nka ase ontra to obetena ti e bende yankwa idi anu odene dabi on se akra no nusuma no on na di wo ha ma mu hu okodu a no wa start ye niema no so on tena so on tena e bo se nwa no Sarah eja uku Sarah asem bi e ha ka kire me de ne ha ka kire me o ma me metie o ka kire me de ne ha mamba chesisi a mama ono nhwe me Mr. Father so wo step father asem de kwa fama na me de on de nya na asem de ka wo ba peti ana akoka step father asem wo ma me step father no wale no nipa no wale waja no awale me ma mienu waja esa to aso wale kwode wo so apa bia ma wo so koka na asem sisi amma me nhwe me Father so asem de ntokwa beba na ilentem me so me pese me ko school no eti ka pese o tran na wa ko school no sisi ano so onjimenti obi a eti ka probi a obeji wo na obetra ma da bi mi se champo mama musumuti akra no ko fie wa bia ni jeni wo yanka no kre obi on ne step mother atena bia no wanya ma me papa na kwala wa ba fie ne na ade achi no akoyi ni sisi ama uska koyi uti wo bro no ne manso tirinwa fufu a mi se champo yanka no kre bi papa e wo gina ne yirachi eti di esre ne se so obi ba ji akora no ne na tena no akoni suku a eye mi nia me cousin oya adwuma o Emirates Samira wa Accra opakra na tena na ko school but wanyini oso pe 14 years kanya san ka meje no edna koma Samira oba ne kama
no am na ko school obedwane aba he obedwane aba papa wasi wani abeta TV so wo ba wo dwane no me nya de me say champo mum yam phone in 5 minutes na bantre na same way go for interest na de atiefo no mu nyina mo nkyira dwen se emfa ne ko social welfare se emfa ne ko ma me ma me na mo so a ye hunu de beye because re papa na abeta TV so say wo ba obeguna wade akra ne ma me nso de ne ma be ma wanya 50 years yo eti say Ghana for sa asemu yi menya ne den ne papa ne ye o wo so de ne kofi akra ne akra bone obedwane akra ne ma me wo ne 50 years no na twempana akoda wonima de asem ni abije muntwa ne yemfa ntum na ntrade ti yesre Ghana fo asem ni akra yi ye ne dey. Hello. Yeah, hello. Mi urama he. Yo, pato me do so. Me pacho eja yenti o. So we dey Osman. Kasa free soko. Yo yeti o. Malik Michano pa Michano. Asema omuka ni TV so no. Papa no wa na uwa kala. Wa na uwa kala no. Na se woni ni mama TV na se ni pese ba won tia. Ese uti no. Se kala 17 years. Se 20 years time dia kala wo be na obini bia obara so ba ware ti ka tam. Be tam wa ja. Se wantumi so ambone mta ye ata misutuna ebe ya wo ya se uba no bia wanhwe no ntino bi on bia so ni de mestre no bana se iban se no bia no onti no na flu akra asene de ya akola no obesa adaye obi abanye so ya kro kasa kire na wo dada na kwa ni ni je wo fu no kro ya because me ba baby ne ya me papa ma miska kwa imiti na me maame me step mother be mama e be kasa sign na me metri nwafu na ba akwa uti me ya ni jatra view hello me ma mo de ma wale fofra mo de mo makwa mo de edura na jo aye ma mo ni bo mo nti de mo agura gina ne de yes hello pacho yentie o hello pacho yentie o What's the name? Pique in Friso. My lady, good afternoon. Afternoon. My lady, good afternoon. Mame, entio ho kasawa yetio. Hello, my lady, good afternoon. Yeah, brother, ya bro, ya bedjumo. Adi uncle. Hey. Hello, my lady, good afternoon. Mami, kasa o mentio ho why? Hello. Hello. Mira ma hey. Yeah. Me mani back, come on. Me pacho yentie o papa. Papa we will. I mean, when I assume that. Yo. So what would I was say we no for Nkofi. One of Uncle Nkofi. Nkofi. You know what man one is one yakra. Ne ogina akra we Kofi am yire no ani be nya problem be affect akra no. Na me yeah, and then you do akra no Kofi plan. You need finding the akra no need wow, be jakra ya mayen. Na kra ye jan so Nkofi wa emwa. Okone maame ne won so a ode ne koma mema. Ewurade nyankopon. Hello. Hello, my lady. Wow, nebi abehwe so. Aye fempi. Hello. Kwaju ya ho a. Wa bo be me di my lady. Emi me nchia woni wa bedwafo ne wa hwafo yinara. My lady no pray ni ewie me rako e di ame me dua awuku. No kura pa de nyintimenka. The way asam no kura nto ya nto satisfy. Wo de mu go. Look the Uba, Esan or Bafu from Wafa Walninti. Now, Palana, when China, when you were getting my what you did, and I said, you don't maybe a certain Winyano, and I don't know saying Kenchi. Now, say, won't pet, Obano, Obano, didn't have a satis, won't panel. Now, fine, no, now you that. I am, yes, me, or I am, and I so.
Can I imagine national man free? When Entia Bassre say, and Peniphobia, war, many more team and Sherman will be also say, Obey to your Shannon, Onion and Shannon, Mamma. That's yes, Ramusosha welfare for Minister of Gender, me mammy Namumo. Ebiabo, ne papa net TV, she was what the chronicle few beguna wadi. A cray mammy was a she. Edenama Bema when you're 50 years. 17-year-old girl. Me to me mani ni papa na chin coffee or me to me so manen ko. Ne ma amene so 70 dia na menye. Mada woroma. Wana bo Sam George ketechie. Wo fa ase aba o. Tie na agera mo boa ne de to boarding school. Enye sad ye keka kro na kreda a chebese. Yesi akra ni ma di made. Ah, Ewrade Nyankopon. Hello. My name is good afternoon. Afternoon, Pacho Entio. Let us refer me. And I can say, Papa, no, I didn't want your papa. And then be a drink that some domination for more. It is the service for banning a dinner papa and take a banner of better one. But I didn't mind the one and the banner and never baba. Okay, oh, your banner before said to you, who give me a banner like a banner. I think that Papa was some side. So back over him. Can I get me back over his uncle? So I didn't run out of channel to put you. I don't remember the air in the summer, my airport was a little. None of the young come away. Yeah, that's it. Yes, you that daddy, oh, but better that dear. A penny we are say. Aquada Kitua, Etimija, just empty papa crowd back. I say, a free May was some man, mammy and son. It's a no, I would have. I was a cousin, and mammy, the bam, the number my papa, Malama, over 50 years, so an temper. Nina, we are so, so do I the Abeco. Wait, see, Anajo. Hele. No for that. It's a banning cock. Ghana for social program na ye no ye de boa o. Ye de boa. Ti to da bi na bibi chia kakra bi a na ma consider. Hwa sama metin wa media me kon wa twetwinti o. Hwa sama media na wiai. Me wera ho me ye batai. Me yam. Me who said ya kremi jana na ko na no akrai mo bro onya ba bi na obi baba you say ewura ba Sarah ka wase mo twato me ma kwan de ha obi aka na me de so efio na wudi akira ko no ha me na me se champo je ne kotena ho na awotwema ye ne yo na nyonko na wote wuntimi anu no waka no kre Sarah ka wase mo atwato so bia obetimi edi amwa na wope ebi abetena baby obetena o because on person obekọ ne maame ne wo e ho nye ba so maame asem no ni o atokrodo bako e wo no de ne kon de ba ye nsem pi bema de wusi gina mu a wona papa wadaruma enye ne yawo no ya mi bi ne kwata ya ne yawo no papa sama wo ka de ya ne ka no diversion me ya mu ba no o yakura bone ya peke no ya peke no da bio esu ba de de ma do awa tu na tra ha na wo hwe ne ma bone wa ara unya 2 weeks ago so ba me se papa ya anti ase hunu se akora no anhye da ne na antena sa ntimi nya no se I just kakra kasa kire suba bone se na suba bone tu pa je se eji wo so hwe no ya se ya eji wo so hwe no because akora no wanya 17 afi kora na papa wo so de ne hye wo yam wo tretre no wututu ne fo ba bia wo ko bia na akora agi wachi me ba unim se na nya me pe eye wo ma mi ntra so de aduro na nsai wo papa anya beduru na ba ade ba kwa me uni se ne yere no
ya wa ya bi wonimu sanate and yes akwala bedru fie nne ade a chini papa man detective ko yi ni ti a wo se ade nti ne wa ko yi wuti na me ma na go ni na tiri nwafu etiase e padwuma bi ma wo ye na ya na mani tiri nwafu da no ye fra no sa no ma me kan wo se wono ni mani tiri nwafufu ene ama we sika ko yi ni ti baba oba no woni mo bi ada ache misrew bomoden na kotete no na fa no hye oyem enkakra akra ebefa da achi ru beka se ye nyina ye kan akra no ho fe na ye wu fi sa ase no eno na betumi aye dey abontu adaroma fa no tokro ni de wudi a kire de ene ye sa na beba eya ba e chanfo ye nkwa enyare wa nyina bedwane ene me wira ho Sompa Bacho Ghana for mu tie de papa ni ka o wo se akra ne de na ba ha etu obe kire ne pa etu ese akra no ye ma ei nti akra oja etu obe kire ne pa ewo osogu na num enti ko be so ti wonyi akra no Sompa me wadaroma wo yire ne de ade ba wo se kopie na sa dan no ba ha ma akra na enyi obi aba no be ma na hweba nyam na mbedi ahwe no wo tiase wo ngui eti so ntimi ne ntena si dan ma na akra no nko se ba fanti kama no no nko ba bi because we no 18 because esi akra ko man e was all hweba eno ano kasa o kwai asam akọ be da o ti anu se wo be kire ne pa wo be kire ne pa ne wo nko o be da du wo so be kire ne pa ne wo nko eja mama nkasa yo ya de chaka sia ebe free Dr. Baho e di ama yahwefo ene atiefo enyina ya nyankopon e ya adom no de adom no dum ye sei na se enada ye traze sei ya na ye nipadua wapomuden ho asem ane ene wo ebedi ho nkomo da bia ya na ye tu nipa bebrefo aka choro se hwe wo yale a e ya hwe ayale sabia papa enye de bia ye zipinti bia damye no osore wuti ha no osore wusika nyina obekọ aba no na dade da enunti na Dr. Banse ene awie ya me ni wudi nkoman sebe empanimfo se ye kekafuna na ye keka madampan sebe na ye ni wudi nkoman se ya de tinipa da sani so na se opesa ya de no sebe ya de ne contentem ema wo ho to wa eno ane ye ka che osefo ani hwe Dr. Banso eye brachamfo ba nyarewa nyina bedwane brade ahaban kasa yete na bebom ho na fe ye hwe oma yade emfiri wo nipadua mu na wo nso nye wasomdue fi sempanimfo se obi benya wa ne firi yade ama me ne wanse efiri yade empanimfo si kumu yade ansa na yade wo ho ebeku akun enti wo tena wa bra Dr. Banho ama yade akun ama me papa me nuaba na chesa wan kasa wa ye ho bone enti ne je Dr. Banho number didi djuma na fefu ani kira Dr. Banso eye ho na fe yade bi e woni pada sani mu na fe yan hwonfa haban nwura nipaduanum ema yade no emfiri wo so number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 083482 wey aye Dr. Ba number ye didi djuma ewe aso ye wo Dr. Ba ye wo Kumase atonsu agogo aban hospital no na chi ana Dr. Ba wo ana nkranso ye was Painters Road 18 junction ho ho nso obehu Dr. Ba ewo ho awie ye di nkomo na de nipa bebre di nim Dr. Ba aye dompe ene kase na sase we so de yesi gi se wiase akona wieye ansa na ye gya sa de ne ka efise ya modewura me nipa dompe ne kase mu ohaw ne amane yetete wo no ehu kwan ya ma Dr. Ba ho a na chese ye ya yo mo bone efise nipa bi a wa asase su anyankopon bo obi ye den ya a wo ba wiase no wo dompe ene kase wo nipa mu ana first no nanka nipa wunya mfie aduonum 50 years ekwa afo be hu se ebe sha ase na wo kotodwa na wo nkase na na sha ase na ewewe na nyankopon nim de mu obo nipa no ba bia kasa mienu be hia bia no ye wono ma bi wo nyankopon ye be ya dompe no entwi dompe
ɛnu nti broni si ɛyɛ cartridge a ɛhyɛ grego no ɛyɛ grego a ɛhyɛ dompe no anim na mmerɛ biara wobɛnyini ko anim kakrakra no ɛnam sɛ yɛ didi nnuane bi titu emburo nnuane enti wobɛhu sɛ ɛwewewe wo saa cartridge no wo grego na ɛhyɛ ase ɛwe no enti bɛyɛ akra no wobɛhu sɛ wobɛhu me maame bi ɔsɛ me kotodwe yɛ me ya maapɔ so yɛ me ya me pagya me nsa mpagya wobɛhu me papa bi me nua baabi na ɔkompreni saa nɔma no ne nyinaa gyina sɛ eburo nnuane na yɛdie ni saa nnuane na yɛdidi di no ɛwewewe nipa wɔn kasɛɛ no ɛma grego no efiri hɔ ma ɛbɛka kasɛɛ mmienu ɛnu nti ne yɛkyerɛ wo kwan sɛ saa wo grego no anaasɛ wo cartridge no ɛhyɛ aseɛ na ɛwe a doctor wobɛtumi ama na sɛ afifi ama wo dompe na etwi dompe ama wo ho kyerɛ no asa aba nkwam biem no ɛyɛ kyamfo ba enyarewa nyina bedwa no eti sɛ wunya gidie na aba doctor ba hɔ a yɛ wɔ ahaban a yɛde to enipa wo bɛ no na afei yɛde ato so na afei ama no ayɛ kamakama na afei asa fifi foforɔ eti yɛde bi to so ani ama obi a wobɛnom fi sɛ deɛ wo nom akɔ yam no ɛkɔboa ama wo dompe no aisa fifi foforɔ wo grego na awie ni nyina no atimi abayie ɛnu ti obi a ɔhaw ɛwɔ ne kotodwe sɛ ɔbrɛ sɛ yɛ dede sɛ keka sɛ tutu no obi wa ne dia na fra bɛso ne hibon na dwonku obi dia ma ne to ase ntini nyina hyɛ ase atwetwe no obi dia ma na bubu agu fam a ɛnɛ awia mi ne udi nkɔmɔ na me ka kyerɛ wo sɛ baabi a yaresa wɔ ɛwɔ dompe mu no ɛyɛ Dr. Baaso ɛyɛ etu ma me wo papa bi nua baabi ɛnɛ nsuo totɔ a wɔba yi asosɔ ne kotodwe ɔkɔ nkɔ ɔba ɛma ne kotodwe nim nyina yɛ ne ya honhono no afei wotu ne nan yɛ ntua ne nyina no de ba Dr. Baawa a nyankopɔn a wɔbɔ nipa dasani te sɛ Dr. Baa ɛde ne ba wiase bɛdom Ghana no obetimi de ahaban asa wo kotodwe mu yateɛ ama na contentem ama wo nso wasom adwo hwɛ obeti omo se na de Ghana adane abrochire enti na ma obi kura wontimi mpie mfra bonten ukobusa na akofre na asem o ka ne se mesasa boraba ma ho tutu aba arthritis na ka ne ho enti ama mi ntimi nsore nante ma me papa mi nua ba wutie me enti enkosi da ben pa ana wo de da bia wo de sasaboro na bejeje wo ho awo ba abuei enso to abuei awum to abuei chase o de da bia no asem a wo kan ye me sasaboro enti sasaboro na gidompe ni nyina boso adukuru dompe na menne wo ye wo hwia enyeye enne sasaboro nti wontimi mpie enne opagya won se mpagya enne wakadem esan sasaboro mesew se rheumatism pa sasaboro ana bewura wo dompe ma bewura nipaduanim ana ama waka fom a wontimi nsore ya eya se Dr. Baawa na saade we edunya wo de ba Dr. Baawa enna me ni wudi nkomoi sasaburo rheumatism a enne nsuo to ana wo dompe mu ama saa o hawo ni nyina afiri wo mu obi de ya arthritis eno nso asoso na aposo eno beti ya so ba so mensa me de mensa so ade mu onyeye eno beti ma aposo nyina asa bayifo kra bome hwe bayifo bia mu yate na awura nipaduanum na eye wo saa enti sa obomoden na ba Dr. Baawa we be ye ni gisam ama wo se wa aposo na eye wo ya no ni nyina be firi wo so ama anya afa ahodie enne obi a wo bre ede na wo bre ho a o se ni dompe mu abu wakonya nkwanhia first na obi nya nkwanhia na ni dompe mu bu a bu si a kire ni ba bi tenten obekwa abakra ne nkosi aga nanso na Dr. Baawa ye enne wan na se ni dompe mu abu ode aba Dr. Baawa ya ntoa ye beto ma won tentem so efiri se Dr. Baa nyankopon de ahaban ama Dr. Baa na ahaban ne to akasa to adompe eti udompe mu bu se pen a wo ba Dr. Baawa ye de ahaban ne to so a emretia bi to ana Dr. Baa so to udompe a edem die bie ne ho na nsan na me ka me ma me bi ba ye ho oze ato na nsa udompe so ntimi fa nkona no na ho na to aye ade bi a ye to ne ye bia obetimi amufu se de me ye me nsai enti se wankopo obi obetimi asete ubon na dompe no edi esi ani ye a ubehu safe no adidam enti no obehu obi ne namu na buye enso omo anto ne ye enti ama edem die bi aba ne ho obenante na ba ko wache ba ko obi ne nsa obehu se atwa save ubehu no na achia obi ne nsa ama atwea kom ni nyina o de ba Dr. Baawa esanse ye wonim die wo dompe ne kasa ehunti ye beto ne ye di ahaban ato so ama udompe no ato akama ama ho ato
and then you mean who come away, obi to them, as soon as you are saying, Sissy Yamia. Ni waste no what pains are who do in the womb. Sissy Yadie, now the Tegana, a brad Dr. Bao, Miss Raumema, me papa would me. So we Sissy Yo, now pebe, be a ba a me a watoa, a year Dr. Bao, a dear Tina make us. And also on one by be and also abana toto to ni pedua wachino usisi na yo ya na dia toto to ubehu se mretia bi na abobɔ awura wo dompe na wo usisi na ma no ya wo ya ni nyina na abobɔ awuram na afi ya wo bia na pensi bia wo usisi ni mu no na afi afiri mu na afi ho ato enti ne se sisi ya dia na wo so a ɛno nso Dr. Bawo ana de beba obi na chibra mo kasa ye ne ya ontimi na ɛna ye kɔ kɛtɛ so a ye de ono ɛyɛ brabɔ nko ano ɔbɔ enwuma wo to ane awurade menkoma brabɔ yi da be ne be wie mi sei ana menkwa me da me na ana nyame ubɔ me sei ni na ne menkwa ma afo ada na menkwa me te kɛtɛ so na me bre ma me enyu obi na setena kɛtɛ so bre o ɛyɛ wa na ate kɛtɛ so a wo bre ese Dr. Basi wachi kasa no betimi ama akɔ kɛtɛ so a wo na ebetutu fi sɛ yade abam enti sɛ hu sa akwa we na de wachi bre mo kasa ne ba Dr. Bawa ubon se ntempa na afi won so ho atɔ enti obi an spinal cord eno nso odi eho ebre ene amane etete no on family Dr. Bawo etete no eno nso on family Dr. Bawo ne ehwe no obi o etwere yade ene wo no so etwere yade ene wo no so eno nso eye Dr. Ba aso eye ene wo so odeba obi die ye dambo adwunumu hawo eno nso eye Dr. Ba eho ene wo so odeba obi die eye diabetes asichiri yade ne die huri kosoro amen ne nipadua ye basa eno nso wo de ba Dr. Bawa ye behwe ena ye de kasa ni nyina ba wie ye die sefate hia wa abrabom ni so obetwero Dr. Ba number unya twero wa wie yade bia ya modin bia ye ho aduro se ye de behwe ama wo su nipadua eho adwono enti ya number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 wada mo ahwe Dr. Ba ye wo Kumasi atonso ago Aban hospital na chi and road 18 junction ho e ho so be hu Dr. Ba ho awie ya di nkomo awie me say wa hu tutuo ene wo ya oni nyina ba bi e betimi afiri so akontem eye ba chamfo ba enya no wanyina be twa ti ba ye ko social welfare na ya kotie se de mra ne ka okay yenko Solomon Ameni oyeme amase municipal director Techiman social welfare yenko busa me se akola wate akaye so ye hu ba bia ye de ne fa because papa ne tia se akola ne di na chini ni kofia wo be kire ne pa ye ni ma de kra wo de ko kire no wo kina na ye nu ye ho eti won fa oh Solon sofa ni e frɛ wo papa na ka sem binti papa na so mami papa no papa we wo nua pa ne mami ba ne papa ba e wo enzima wo ne yire wa frɛ sɛ ane mmerɛ no no ne ntra wo enzima ne busa so wo yire papa ne so wo ne yire ne ma to one ne betra ne papa we se no wo de akora no e kwa akoma no na wo no akora nye school a wo ne be hwe no aye bibia ti no sana de ne tinte enti se ye me frɛ no ne na kasa kontinase mo fra papa no exam social welfare no oh so long so ya frɛ se se de na solo yi o se de abi je wanfa okay me pa cho hini ni fan club London fo nyame hia mo Mike Becky Merinda Christian Ramabroni Mary Frank Ego Sergey Sasari Hanensi Sylvia Jennifer K Josephine Juliana Papa Kwajo Obokri Ado ma bena ma me ya frempo ma Mary Mevisera Erabena Rosetta Anabena Pokuya Esther Vida Janet Ketra and ma Sophie Sophie. Hello. Hello. Solo. Hello. Ah, ma hey. Yeah, I know. Enkoma mi no di say akola no. Wo ko ne maame wa ne maame de ne ma be ma wo 50 years. Akola 17 years.
ne papa nso so ode ni ko ne fie a obegu na wade papa ne tie aka che sa kola ndi na chiko fie obekire ne pa na wabegu na ni mu ase etie yesuo se ebe makola na nnako social welfare mra ne se de yo me da se me sompa ahwefo ne atiefo nyina awie na me pa twa de wo mu ne se awasa yenya entiase se Ghana ha ye wo no ye wo mra ha ehwe mo frato I fellow the Children's Act. The Children's Act at 560 1998. Na mrano trese obia onyanya na ha empo ani me nyina no oya abofra. Na sania minya ne tie no o si abofra ye ka na asemi o fie du so. Ani. Na chese oguso aya abofra. Enti esa so ya abofra enti no e wo se eya wofo na stade kete so mo na hwe no ta wo hwa emre ya meka ye ne 5 tosu num na ya station 5 na e ka se eye abofra bia ne ra onyini e wo ne maame ne papa nten na dia ye kan dia awarija ye aba ampa tawarija ba ada sa abofra betina maame nten ana papa nten enti ne awasa maame ne papa no esa so mo ntimbom no omu nyina ba bankrom na omu twese o ebia papa no na behwe na anasa maame no na obetena ne nten enti me patwo enya enimra mu ba bia sa papa no beka se abofra no ebegu na ware ana maame no so entimi nsta abofra no mfa no mampena ana Ghana mra no so kra se unya 18 years a untimi enware enti misra dia papa ne ene maame ne ye na enya trasa esa say yes so kra awasa yeshom awasa mrane shom no mo shom ba no enti solo say ye ne den because me metia papa na no mutom say akola ne de na ba ha no ono de ye obesen ne yenko na ye kwa mekire wo pa say obi ka so obekire obi a solo me ne de be kwa akosi say akola ne ye ne den what studio so ha me ba chao ebeya anka papa ne me no ta papa ne wo studio ho a mesra ya handing over Emma police and social welfare police ne kurabata ye from dust no na omo be fresh social welfare na omo ne omo aka bom na omo ya papa hu adwuma se omo tunufo na still no o yesa on ha pada no dia na ne emra ne na di e wo sa ye de no ko gina emra no e wo court na de emra na ka no ebubo no solo ebeda say why yo they say the attack I sunti ehunu ba bia de akora na ifa because the way papa ne tia konwa mu wuso ne ho me pato aso solo aha tete say no yenyanya ba bia mesre na yawo Ashanti region yan contact Department of Social Welfare Ashanti region director no se ne na makra na mo pa me de bema mo na omo provide temporary shelter baby obeda ni manimu ya no yo e pa jo solo general line sudina producer ne obekoso akasa ne age Ashanti regional director social welfare number na yene na kasa na ya hunu baby na akola ne befa because said the papa ne wo so ne ho se ode akra ne kofi obekire no misiro minim di aha etimpato animu ya no de ya nya ne se ensa se papa na threatening no my fa abofra no man se se atani kan no yamfa no ma social welfare state agency social welfare whilst we also deal with the parents. Okay, so lo jina so na yonye Ashanti regional director ne number no na yemfre no Kevin kwagin tem ne yemfre ne yempe na ne no sasem we no ne de be wi ko ba bi aduru yampa kola enwa asam anka nwie no okowu a yamoa no antiese yehwe ne ehunu se ne ba bi akra ne befa ansa ne de be kaya kana bran pabre maledi medasi pi na minsha maledi mente enieme bia papa ne ye se wo pa mente ase ba kokora pani hwe ade we ya ekoso no wa hwe abefa nsa agro yo se o ma do so ntini bia wo ye we ya akire sunsu aso ebia na akola ye wo ne nei ono na ebe ye pillar ewa abusua na wo atitire ni mente unieme bi ase
sebi obi nhwe obi ba o me ka no kra kire wo na awie obi nhwe obi ba wo de hwese wako ba bi obi awu na ti esu anipa bi so osema me wo kwei obi nhwe obi ba o ho na me hwe oba na ma ne transo ya akrabone pani dimimi fa obe nkotete no me ni papa na sebi my lady akodai metimi ahwe na ma kodru ba bi betenye ne seneme obekwa akọ hwe ne se eti mesrew okay mate yes ye wa ha my lady mesi pani asem o ka no onsa metra fidikesi esu no ontwe na no nsan ontwe nsan kra me wonu ya no kra wo so wo ukrom a wono mom na wo so wo behwe oba ne ma no pani enye ne kwan no ba kokra sebi se wan kasa ubam umoja za wonu ya na emewe no emfa ne ma papa tesan na koda no kwan pa wo se ye dia akra ne faso bia ye mfa ne faso na onya na somdie akra 17 years my lady ye ntimi mo nko ne nam no nkoko wunto ye nim de oba beye e dia ma o mai ye nim de oba beye e dia ma o mai eti aja sesi ati a wote ya no menya ko wate san adwene e manim kodru ba bia se be bedru bunum na meka se ya anwene ho akoda wo na mo ja no me se maami kura se enye ni mo ja ho hwe na maami woni fo ba wu ama mo ja no pani enne se wanya so be hwa akoda wi emre bia tie bia no tie papa it ya the horse's own mouth for say so dia kola ni kofi a obekire ne pa na so ko no tie bi obekire ne woni ama bebre so de ko any day eti edne ma ne ndwe ba kosi okay eti ma lady ye mra no ba bia nhise ye no ye che ye so wasem ba bia ma lady emra ne da no ye mfa mra ne nto na pani emra ne nka abusiafo asem na dru atokrudo step mother ne so akurukra aguso aba she hijab aba onu so ejigaba ejiri obe kan yesu I ready eti no obe de hia ayeso de beba enso de hia no ye wa ina adwen he dan sa ene ina ya beduma madam me pa cho udi say yadi ayi adiza na kwa manso o se friend say hello Mr. Patrick. Hello. Mr. Patrick, my Yena. Now what is say? Yamiado. Your friend is of Mammy Oheneni. Me was on Pat TV, so where the father mena. Meje o number Papa Solomon ameniho. Okay. Kesi bia ba me table so na age say oboame. Akoda was 17 years oba. Ne maame ne papa jaya ware. E na maame ni jaya ne ma ne stepmother, ne stepfather. Ti akoda ne say the stepfather ne person make advances and na one penalty stepfather ne say ne won't me hwe no e no pia ne si abonten and na kola ne ko mu kurom enzema enti okoye no e na dwen say ne papa okuma se de a obeba no aba ne papa ho and oba ne papa ho obedu ye no na ne tiri nwiafu and o ka che ne papa so o ma ne sika nko yi ne ti ne papa ne ma ne 30 cities ko yi ne ti a ne stepmother ne say ai uba ye ya na papa ma usika kwa yuti a meme ma etiri nwa fufu a wo mu ofia eti ase kwa ye eyi kakra o one stepmother ntem na kola na wadwane afrifie se de ekono woni anije wo ho enti wo beko ne maame no a waje awale na kotena sahwi e de akola 17-year-old girl ne number ama papa o 50 years se papa ne mfra kola no na wo mfa no atese maame ne de ne ma beema no ne natena 81 akwala ne shiro so obekọ ne maame ne wo sahwi ho okay ne papa ne so oti krom ya ya fre papa na ba ha papa ne so de akwala ne kofia na wade ebegu na ya ma sakwala ne na ba ha no akwala ne wode ne kofia wo be kire akwala ne pa ni pese me jana ma na kone maame ne ho so de ne koma 50-year-old papa wale ne papa nso so odi na chiko obekire no se akwala no waka ye ne dai social welfare say ye mpete temperature tabi ma no na nke ne papa ne nkoso nkasa so obeti ase a yeah enu tira me frawi more right me workshop asin ka me presentation I so look I also mo workshop anti Mamen, let me do my homework. I'll call you in the next 5 minutes. Okay. Just to make inquiries, but I had in the call temporary now. Okay.
I'll call it. Because papa no yes me fa kola we man na me fa mane da. The way I waka kire me so de akra no ko be kire no no. Me nim to koye no. Don't worry. We'll protect her. Don't worry. Okay. Yes, me sure baby I didn't be call now or school no for be to one. Yo, you be expect to call. All right, thank you. Okay. You're welcome. Mama, what's your friend say? Adiza, what's your semi ayeke? O Steph maintain bi ba na me de me dia hye bi ina me dom bia ne ma panfu ina me do ho na kro we start ba Kumase no oba first one ya da 12 o'clock na plan friends after na me ba kono iyare ya hospital na me say ene bia say yehu na wona misa no sa da no ho bi mokoi enti sika waro oba ya da ka che papa say do ya produce Herbal mo mara na de ebe ye bia ye behwe no saya mehwe ba kono sa so mehwe wi enti mo mbra no kind of buy enti komodidi ma na me ne te ho ye di agro mponi yesere na me say adenti na wote ba bia entumi enka utu entenase na o ma me na wo bogoso o ma me nua pa o ye business adwuma adenti na entenase na ne mo business no hwe school wa bare papa no nko tena ne ma me nua ho nye de da bi not wo dada eti wa bare papa wo san ka chensa de na on tena ne ma me nua ho nye de na ese wo no efi on pe no kure bi anka ntina ka chensa de na on tena ne ma me nua e o bogoso na sa me so me bati bi chen adenta me bati bi chen ya me nye sa ai sabni dio Ghana fa se no wo bati obi nchen etiense se ono beti na ho watene papa ho as aye madam adi say eje di sa wo ya di sa Mr. From Sefula what wo ba wa no to tere papa fi what tere papa dem why mame wonu masem kire se wo akola we wonya odobi amane da sakola ba baabi na de enche na ka che ne se ada no atsa ne mame nua ho e obogo so no ka wo mama nsi so na mama nkasa me no wotie nyina wo kasa sakola ne e kola fun oba man guase pa e de anu guase akura ba ne papa nchan yen fa wofu yen kan yen tin ense wo ka cha me ba ne se wo de wo kan woni asema na obu ofu enti wo to wo ye mistake anti menka wo ba ne kan e de wo je wo ba ne do kan me ba ne ka cha me se mma me de otie won ti se wo betimi a na there be sa amane no ba ya efiri maame so firi pa mo bo na sa amane no na ye den e ye den no ne papa ma ni sika ko yi ni ti a wo bu fu ne ba ne nua boy me na mo hwe school adenti meta we aji wa wonu masem se wo bati baabi sa word na we su no wo bati baabi ti nye se we no oba den oba ti na ho ya ne yesu ya kwata bi nchen adenti no beta me nchen a o ti se wo kan wonu asa wo bu afu adenti obesa akola wo ti firi na no wo ti firi na no ma ti firi na no so waka cha me ba ti mati e de ne chese de oba ne kan e no kore o ye no kore wo ti wo ba ni di manya wo wakadai ka say ne ba say se ma me de otie o se mete mi ti o TV no so ada hukuma akra sika ko yi ni ti wo afu wa enra ye fra wo se wo ka sa de ntina wo ma ne bu etiri nwafu ni ama sika ko yi ni ti wo kan wa num me ya we interview no wo se na wo ni di agro yafuna wo ba ya papa ma sika ko yi me se papa so o papa aji wani ma o betra ha ti papa ba no twetwa mi asa so oba o ye good aje ta ba yesa me ta wa jire ne ma me ya babun o jane na so nti won hwe no ne ma me ya babun a ne ma me ya babun a o ya babun pa denti wa ejo ade ne kwama be ma ajia nti wo baba ni wo se ne ma me de ne ma be ma wanya 50 years ma me ba no de man 50 years oboa no njinindi ma me ne fa ma ware 50 years wallahi say akwa we say wo di na no acha obia ka bibia ya boa 18 years na so odi ma ware say ono ka so ni bema ono to ni bema etidi ai woni bema etoni bema ti ase odi ma wade ma ware say 50 years wade ma ware say 50 years ajia ba wo ba ne krakra etiewu ne krakra ni say me ba say akra ne ka che me say me na maye mo akra fifi ho ma pam na akra fifi say denti me pam say me pam no akra ni nya wodo bia ofie ho wonu masem a oka se wo ba etsi baabi no akra we wonya na de papa bia da wo boa
camouflage na wabetra wo me camouflage se watumi aka se wo ba ti ba bi no me salami ye hwe me ka bo mti so metuma and ya ka metumi hwe da metuma hwe na bro so na ni adanti na abeka se wo ba ti ba aba ma me onye mistake na mcha akron beko mo onye mistake akoyo si wo beko me ma be se we me ba iwe bi ho ko school otumi kwasa na school me ko bu no school ho na se oye kwasa na sametia wa o se ubufu se enti se madam what no why mistake bi na etiana na wasesa nyama ejawu ujina wira chi o ejawuku obesere watin me matiti kofu bebre obesere watin aji awonu masem o wo se wo ba ti baabi sa word na we su ye no okay sa akrati baabi na se obi titi ni ye ya oye o wonu nyam me ko titi me mantem ma me nten iso tena watiti ne ai oya ko papa ti wate na de tira ba ho 3 days na ye di agro kaka o se obufu nya agro keke de mu ye nya agro bia keke da agro betu akanten aka kuranse maka kuranse agro me yenden me pona mkrokro me yenden sam ye ko fie sisi a mbona mja kwa ko fie a me e fie di onko ku so ba o be kire ni pa Ejawuku e bada da ni wiase o yire dada o bada da ni wiase o ejawuku ya ni ya tebio me tabi ni no pa me na me share school me kwa yin scan of share school o ba bi sa me ko to nya ma sa me de ma no akọ school na ha sa me dia ba me dia wiri kekam wa me se champo de brem na yempa ba bi akra ne be ka akoda na o ma si ye gina ye akra de ye nya hwe so mama me da se ku so be kire ne pa wa be dia ban sem me ma wona aba obi amfrɛ o eje di sa wona aba ye ti yenye mfrɛ no ye fa ne ma wo ku so de ko be kire no me fa ne ma ne da ye me ma so sia we fefo no ma de ne brɛ mo a ne ewie ye duma wo ku so be kire mo de ko ba so ke wa fa ye ma ma ko metumi de na ko onko no nta ho ai so mama me da se madam baye nanka me expect say enka odinso beguso ma enema adwo na so no sane na kuma no etua so no ne buo edikafu akoda yi ewo ensendi ya akola naka obata so de yemfa akola asem enya asem hello Mr. Patrick many all nation akasa ayija police I take police station at you honum ya home bi ho ya fe ho all nation okay just behind okay nti am fan nko ho mpa cho time be ye wie ya ye betimi de nako betimi de nako you Kevin Pacho mi wi amema scanner mo sili no nka bibi say no ya call police station ne akọje police extract. Okay, mama no edina ko police station akọje extract no de ko police extract Kevin Misra wi a adwuma obeye ni why on fa no ko do police station bi be mo hon so a bit ma ye no yo Pacho eti yakwa on echi wa ye nkasa yi oh say abaya na original director Efrey no yo ye dase erade nshira Sompa Nkomo get results ya frɛ social welfare director say wa frɛ all nation eija omo fie hostel yemfa ne call for the meantime na ye free asem na senka o eti say ne maame ne papa no hia na omo go social welfare for na ye yaye adwuma is a champion program so na me kano na me kano na me say sebi minua yi eba sika sembe obi ati wo sika sister wọ́n wá sẹ́ma wọ́n ká ṣe ní kùnú wẹ́n yìí sika sẹ́mo obi ati wo sika maame ṣe ní wọ́n yẹ yìí o na wọ́n yóò pu yẹ yìí wọ́n ti yẹ bẹ́ẹ̀ yìí wọ́n pu wa jẹ́ wọ́n yẹ wọ́n sum nyàmé bí ẹlẹ́yìn tí wọ́n pu wa wọ́n nyàmé sum poni wọ́n nyàmé sum poni wọ́n yọ pẹ́ bẹ́ẹ̀ bí ẹ̀bẹ̀rẹ̀ wọ́. Now they take out it. What? Slave trade. On your school. Now they won't come and do one.
So mama na me kan say madam mama kan say na me kan me bi say nka me nue ba ye nka wodi ensu ebegu so nka bibia adwo but akonya yi asema ya obebe kan wa fa no hi ama ne buofu akodai enti no wa fa ne hi wa kuma ya de to ade ka say nyina oh ye wie hu no eno no ya kama say director no age akodai say yemfa no ko no for the time being na awofo mienu so no obefre wo mo na wo mo no wo mo atrase enti ase ye adwuma fine enti ase nya adwuma no obeye abandia na de enya dia ya arrangement awie ni de em say akwa na obekọ na achire papa ni maami so no wo mo so ni wo mo so ebe tesna ne wo mo bia no wo mo aka enti ase ye adwuma em say ono na ne ba ne akoda no tini ye hwene say bibia be ye bokọ enti eja wo na aba no enti ese wa bo ho pa ye nya akoma ma akoma mrafa ma obu mfu akora akwana onya mfum so bia wonya ntete maame ne je no wonya ntete na abasa tie sro wa ye da se abrampa brem anti de meka ne se maami bae maami bae nyame anim ni wa be sa se dabi eye nyame maame na be yi kiss apie one o se na se ono ne bati baby eti e se ono so nyamien mami miano mami we be ready mo chinu makom fie akora mfa ne se mo fele yen ana mu yese na we ani agia nye agia se si ya na agia tie si agia miano ni kasa bi wakasa bebre agia tie hwe se wo person maye no ye nyina ye mfie hu nye fie ye be ye hu fie uba ye ahaye studio ye adwuma apem wade amakoda yi uba ade wo so be ye nka ba ye de wo so ya ne se ma me wada roma me na me ba time me sire mo fa akwa ne mame we de wo na wo be chire se uba sa de ne wan tena ne mame ni anche anya adwuma mame wo bati baby mame he se ade wo ye akoso no papa yi se wo se won hwe ne ba eye wo ana ama ne hwe ne ba no me kan kura chiro me kan wati me se se papa yi won hwe ne ba o tie adia miano ne ka asem ne bi me se se papa yi apo ne ba yi so won hwe na eye wo ana wo ma won hwe ne ba eje tiro se boni se den akaminim se obegina bata no ho questions ni nsem bi a o kika no ena ma kwa na hunu se ma me tie enu na ma kwa na hunu se wo umpani yie enti wontime tena fie ho akodan so ya kra boni a efiri ntete ya mode ma no e wo fie ho oba na ju 1 o'clock or 12 o'clock no ya na de etia edie na si fie ho a enti osan akoi edie na si ye enti osan akoi ye nei eye topic se mode ne ba edi na oche obeko edie na wo ho mami wo ma kra na ni nka fie me ka no kra kire so akoyi ni 20 ne kra keteketi wo fie mami ti se wo bai ni kura maniska akoyi ni tinti openasem asemu ya wo kana kwa no kwa won nwene den ena ema wo sese akoda no ba bi akodie no maledi ansa na chi sama se de o mo pani dabi se de mra ne ka no so mo ye de ne kwa na akoda na be di o machi a ye de awie ye de se de mra ne ka no emra no maledi ye mfa nya adwuma ne mfa asundue mra aje dista na ye no omudi nkomo yi ejiadia ukru no de make kutrese islam pa mu de ka mu de ne zakat kutrese o de wo pomo ye na ka wa wo de abetra se na sa me bati eti obi nchen kutrese de wo to bo ne ho nye nahi se de ogina kire se na ne gine agya wo no abesa asem no wo ba abesa asem no eti ye besere maladi ba bia agya wo abesa asem no me ka no kura kire wo na awie yi ekwan afa so aba ya wo be yi nsema no ebe keke kan no wo mo ukru no nyame wa mo ukru ya me hu se de akola ne kan kan no kura so ahu akoda mu de wonye ensem wo kan enti kurukura ni ho ewom kurukura ni ho ewom mame eniema nkoyi amawo eniema ankoyi amawo akoda no ba ne papa fie maladi ye wa asem bia ye kan me be kan aja me di asi maladi akoda ne se si anka ne papa fie na ene ho adi aso ko papa fie enti ga so be kan di asem adi ko papa fie na kwasu ko ne papa fie ne bani akoda wo ya se di osi se no maladi ke kwam de papa wo be fa so no e ke ne medwa ne to ma wo studio hansa no apia ko pani se ma mi se akran ko ne papa fie wo ba adi aso ko ne papa fie ne fa so ndwe mra
Obaya anya ne nsore why. Mama da say na aje amesrew. Me de me ba be ka mama nka me de mesrew ma wo de mama. Be park oni ema nyina akwa park kwe. So ase wanu na papa ni. Hey, ade kra wo di kire na nadu ehu. Aje tuntum. Oba tuntum ebu ko. Oba tuntum ebu ko. Wo kire no bibi. Say asamu aye kan. The case na e sha ase no. 1 akra ne akra boni. Enti oya akra boni omo fa na mra me ya ase wa na. That's the question. 2 the fact is akra imame wontimi nhwe ne yie no. Wono de wo ye hopeless. Wo ade ne sitie. Wo de anfa ne say 17 de kwama be ma 50 years. Anfa ne say ne maame ani ho, ne maame sabi wawu a na asa akra we woni ani da so ana. So yanom ya wade bia gu a yakwa akopa ware fufuro bi a yanya no bema bi wo okọ na okọware pe ube se ne bana bonya no fira ware dadam no no wato na saudram na ese fufuro na wanya no ehwa obi susu nim ba bi a obenya moabra wanyini sese wanyini a wonim se akrai na eba be oba be gina brane aba be hwe ebi a na akrai na eba be hye wanyunyam minu mienu nyina na asam wa ye kan yenim o won kwansi ne yete ha ana wo yiri di mirika wo baaye ema de sɛ ne nyamesi boye no de ya me ya ama me di ma me hu ya o ne sɛ kokoa na odi frifie baaye no asam ba oba anya kokoa ne de kɔ ho oba wo ye kukurodufo oba wo ye nasania wade kokoa ba senso de be hia no ene e wo ho ni ame me tia me me fe hia wode kokoa kro no ba me be hia ama wo no wa be ye meloa hwɛ ha de ame ye wo a enkasa ne akora ye nyina se anya ba pola ne ya no maduro ne abetati enka metena ase ya medi nso onwunu beto asem no meka asem bi a ebe kwadande na kofie na de ma me san di ya wo case we ho ne say papa o de ne ba wo say midru fie a mekyerɛw wakan wo so akora ndi na kofie a wo bekyerɛ no pa na ye hu o ebi ara papa wo nya ne hwe ebi ana wo de wonya ne hwe na so so munnu fie na bi asi ye be ka sa wo ka se wa maame ne nkomo nye wo so no se ne bati baabi eti de a wodo no benyama we na maame maame ka se mi san kyerɛw ene nkwara ya wo mo a wono ma wie GHS be ko SS no aho kyerenti e mo ye adwuma o e kan ye mu a ka akora no wa wie school no e de adwuma na ho adwuma pia ni biase a akra 17 years what mean ya eti asem ko pa adwuma ma na no ti o ya kwadwere nti mu hu bi da enu ti ye wona na ye case a ye de anu akata ho ye kwa homa ne so wai ye kwa kodi nkomo 055193192054 sanya owura mu so ka ho nti na krofo bedi watam oba de hello ama so bien kan enkan so e bi de ye na what say radio adumo e ga mo starting case na ye me sir papa na ye ti akwa na na akwa na na ti munyo first one na me ye na ngam ama na di papa no honja na me ni ba so di me kam pa e no na ma di no papa no what the bana for sasa na yere nti akwa nya ne ba enti me ka say si en ka bibi a ti say ye na wala akwa na o ba so nya so ye papa na ama she we di akwa yi ba wa na me so ti na o ni me wa che ni kwa me di ba o sa la ma tande akwa bi chama edi ka bi ba cha ne tane ko ne ba ti na kwa ne kwa so de on fa no edi ni na no ri ni je o ye no o he ni akwa no se de na bran pa na akwa ti en papa ti o ma no ko na akwa so on so ko papa ti ama na me ko no bi bi hello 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 ofo pese wuramu pa phone line ya ejimi ne mu sei one hello pacho yentie o yeah it's a bit quiet hello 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 omi afa telephone phone na we line we nya production mo from line im na ne fine why Kevin hello mo nyusu line we na we ne mo why hello yanko production patch mo friend na la efie de ne ma mo friend number 0509 43850 hello hello me na Adazoa aha kwajo ye ho a na bedie ma yankoi no kwani wo hwe sedia ma mi aye mi nu ewu kuyire
Ono so abetena ho ne mo a okeka. Kedi ampenifo, ma frem penifo a ya ma mo akwankyere no mefa wo cho bebre. Ene mamu ma papa na omo de no kwa obi nim adwen a ewo omo trim. Ene dia ebetimi asi. Enti mesra mo ya ne da. Hello. Hello. Me pacho ma oni su yenti why? Hello, Pacho. Study Papa no all you know. That should be obab akokora. Money do akora no in the theater when you answer. Because the okay can you make a canina akora no ti. Oni so that relationship. You don't any papa meeting. Na mission shakran or better. Or ya kolabon. Hello. Pacho entio. Hello. Eja entio. Yeah. Pacho Yetio. Na me pede man na ne ye what won aside. E me da mazi na bi atumeda. Ba me ba na maje na me hwe na me ye netire. Ne ma me na me je na me ye netire. E na me ba no no di no ma bi ma me di. Intombo modern mo hwe le ba no ye. Ba ba buan. On de na yere ba na nwa to ba ko pe. Na yere so no ne ba ti baby. Akra ne so nkotena baby. Titi. Hello. Pacho yentio. Hello. Kevin, pick you now. Hello, my lady. Good afternoon. Afternoon. Pacho, how you doing? Ma oneso ayete unka ma oneso mpacho. The American Sarah Papa ne say, Obi nim your besho obi dace. Na on say ye because the akrane and send akrane oba ni go na said intimacy and the only be on say ye and can who said that should be no obey mobo. Madam say. Hello. Pacho yentio. Hello. Is that Sompa Nkomo? Ai yentio. Hello. Pacho Sompa Nkomo ni. Ayo. Hello. Mentie wo papa, wo tie wo TV ni so am I feedback. Ya pa wo cha wo twon why? Me ni TV no kra. Hello, yentie wo papa. Yo, mpacho mi chiama bi yen mapa ere moye. Na mama me pacho wo. Asemi a yegusu a yekan. Me sira mu men ya nhwe one side na ye mfa enja ja. Mpanyine fo kaite wo pampate kwa nsa ne wo twa brechefo. Papa yi ba yin sembedre na abofra ba obekan. Se wutie wo mama nsema abofra be ka kire wa nsa na ne papa ne ba obekan. Puti mu abofra ne nsema ne dandane. Nti na kan ye me huni te na papa ni bu afu a ama ne kuma ba so ne ade nyina ya sel. Na wo senka abofra ne ye kabiribi kire abofra no. Nye wu abofra ne mfumusu no di na enye ansa ne ya papa no so. Ya papa no okitia yi. Me firi senka ye den ntadi asumje ye den baba. Na papa yi ti wo no Nadia ne bayi kike kenyi na rigu ne wo bran so nsem ne bi wo hono ma enye sa na asem yere mama gura ne ko wasem bi kura mba eje nyabotre case we first day na ye di ye no utie bi na me pato mentie eni men conclude ye di asem no first one second one na ne papa na ba no ntuma ye di akola yi eni ma di ye akola nti akola no wo ya akola bone eti enya ru ko wu menyi watinye aduma na mo ye na aduma pa me tetumu pa enkin se se bebi edunu na wo senka ye popan a ja papa ti na nu mutuo se akola ne pa fi obegu na wale mama papa ti na nu mutuo se akola ne di na ti kwa wo be kire ne pa wo se ye bufu ohine ni me pa cha eya bufu na aba eya bufu obi atumi kanefra so ate nya ba ni se hello wabufu na aba wo se akola ne be kire wo begu mu wawale
Who dia obetra krache ukun. Who dia obeka ye. Who dia obetra say na say wo bat baby no. Eti dia na chesa kra no do kofi abendo. Hello? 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 Hello. Hey. Wo megu ne papa ni ase. Wo hu na ni ase say won hwe no. Wo se mo si mutumi ne wo se wo na akofa bai. Wo na udi kan. Eye bibi say wada na ni papa man sika koyi ni ti. E na kofa asem bai. Hello? Hello. Pacho yentie o. Hello. Yete won kaka sawai. We pacho de Yo. That's your TV no mutie. So mu so mu nyansa. Ti asam ye de ni tere de ni fam. Obi anya kola. Hello? Hello? Hello. Pacho yentie o kasa. Hello, good afternoon. Afternoon, yete on kaka sawai. Me pacho. Me kasi kwa. Me pacho mama ko apanda ma jombonya ba ni school. Yo. Miss da wona la. Ma pano. Ajombone wa ba ni tenda obedi apanda bone. Ma me wona la me po wan chill. What would be my father for not Saturday me that one answer. That's the for the chat to PK. Hello. Hello, no me dos. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Sam. Pacho into why? Abusia for the best na enade jollof papa de no ane big meat. Ope jollof papa dear filia big meat. Echire ya Buokrom Dr. Junction. Ane emlantie pa ye chi jollof. Eni aponchenam. Hwe ye de bia breme. Me ko we ane eti o se frɛ wo mu ba bia wo de bra. Wofu ya Grace ya. Eni o de o address ni o bi bia bema. So no so anwa ibre ni bi. Di aye no ye sorry. Nyame ya dom adwada de besi bia am de bebrew ye de ne kɔ social welfare ba bi o mo kyerɛ ye de o mo koduru o na o mo kokɔ ma asɛm ye ka sɛ mo nyimo ba ma wie madwuma o kyena ese wa beto aso ma ye de ntia every Kojak farmer ho ana de ma woni hosiefo ene awia yi na Kojak farmer eye adwumako amfinhia be se aduanan enie wagye bre asi ho no mo a waye enhwehwemu efa enipa oha hodo a efa neseso na nabrabo anase na pomden esinto etimi ebemu enu ntina ene awia yi yesi enkodwan abusua Kojak farmer aye nhwehwemu bi na nhwehwemu no wo hu no se